dia sasiso emeni dia Ajuma yesi ni aketienti usumu ansumyo abune bema wanya ketiapa ewa sasiso Ewiasi mubasu na wansumye dia fanyina musa wansum bisa usumye maketiapo eni jie tisumpa die emaketiapa sumpa die sasiso emeni jie Sompa FM, Sompa TV, Maketiapo, Sompa die, M-I-N-G. Bichim wa video neto Sompa FM and TV, Nebema wenijie, eni aketiapa, Nebema wenijio. Sabra way more dungeon natural no dear when ya Bema when it I catch a panso Ghana de share ya mamunyina maha emama kwa ba SOMPA 106.5 FM kasa fidie so na woti enka efri achichi ni benche ye secure sanitary pad kase ye eno wigina ye yesi adwa ye de esom wo hye so se ene eye memene da kita wonsa July bosome no ne da taso edu emieno afempino ene eduono enomo ensam no edoso efri SOMPA 106.5 FM akraso a ejene ho sachira mena wasante mantemu eye SOMPA 93.1 afei ayiko FM 100.9 wonom so afansemi mu a womo etopeti adafo pa radio butu Paris France abrochimemu SOMPA takwa eye 101.1 SOMPA takwa de eye 103.3 SOMPA tachiman eye 106.1 SOMPA sunyane eye 98.9 SOMPA kraza eye 90.7 and afei SOMPA doma eye 101.3 udiko da no oti yanka free achichi ni bencha ya eye SOMPA 106.5 FM Accra YouTube no yedemu live SOMPA FM live Facebook no so eye SOMPA 106.5 FM Accra yesra like page no ma ye na share e ma foforo no so enya bi enhwe www.sompaonline.com oru atabu ati adama yesemu for peniwe kuchire ni nyina poto kasemu brofo odi akwa akogu wonom ko na kwa kenkan bi na secure sanitary pad from tobrakase a yede sum original ye eni animu bi eni Prosifo abo homoden pa wono akwa Prosifo abo homoden akwa akwachi akronfa ronfo be samiensa bi a me ne wokase wonwo omkokomu Omayi posi adwumako so adekrasa ba wonom kasafa anura abrekuma not abato mpeso so a wonom eto eye rerun abayi Abrekuma no fo no wo de eje mu saa na ayi amfo sefa wo se wo de wo mu so dwene bibi na de awon adwene no ehye wontrim adehia wonom ewa braman ewa sante emantamu wonom so kasasa wo mu hia bibi ede na wo mu hia na wo ensanfoforo mu no afutuo ede akwa mabunu sei akatima kape agro ya wo mu eya no saa no wo mu ntuo mu fopa ewo ho ye betwa pokwakwo akwa kopie mu ewo bi man so a Ukraine na Ukraine president Zelensky wakaso wose de ensamo ensam na hodo bebre eka wenum ho ena nuanom baanu ya je adwa ya edi mu nkyiremu ede brewo yanum a wote yanka awiai premtobre eyemme obrempona na kwaku ampoma menimeni aba abena bedu adepa kofi Yenshansem na se na yekohyase e de afri atoye mantam emu atoye mantam mu na yegina ho a na mantam no mu no prosi atena kese no na de nsama betu dia kire se no kure
woni abadwuma pa wono ababodea ache enkoda anase mabunu miensa na chi awon achi wana busua join ye Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra na baga mabunu ene press for adwuma na wana abo no ekoyie papa wachira se wachi won no na is one kwa kobokro ni bi kro mpodeda ena press for no yes omo ti se anuma bi abegina wonu maboboa no ho no ohugo ma so man ka mo ho asemasi ena wo mutu wo mo ehyen na papa omo kopie mu osama junction kro ba kwa friend se nyane krom wo mo ko no mko chi sa mabunu miensen wo kire se sika wonji free won sem no eye 149,500 Ghana cedis na se kan sika no be 1.4 million just kire ho ba 1.4 billion kire ho ba bi kura eno ena press for kire se nipa ho no chi won mu din ena didi suyi abrante ba ko no nyam finhia na duasa enan ye frɛ no Francis Mensa dodo na frɛ no Francis Kwaw afi Ebenezer Kofi wono nso nya duasa mienu ena Samuel Bentum we dia me wa fasefo ne bi nka ho wono nso nya finhia no aduasa enum wotra se womo ya dia womo tete manfo won potam ho pa na nsem wo krampo bank bi a wono mo ko wi a won anaja womo gusu aye hwemu a hwesa so wobetimi apra womo ani nipa bonefo ye kodi sa bone no sa na nkofo ewo ni mu bi ena nam so ma prosifo ekoche won sa no wo kire se womu nyina wo akache ya womo ye hwehwemu na kakra abrante ba ko no so ye drobani a wo ka ho ye friend se Maxwell Kofi ye bo a wono de womo chesu wo play role pa womu a mene wo ka sei womo egusu pe na kira kwan san se emabunu ya boredin so won ne drobani a just one kwa no no agina junction so enti e ba tipam no a no ma hwira tan kem na pua no de wo matu na so me ne wo ka say press for hwira tira kwa woni hu no na so wo mo ye no betumi bia ahwe so be ya betumi anya abrante Maxwell Kofi abu a na tira kwa no won che no a won de no so agina mra na no wa ensam foforo mu no yada so agina mu e wo posi o mai posi adwumako no ensemo na enra ana abrekuma not abato mpeso aso yisi e hye yese ena no 2024 ye course na nim ko ye manpadini ene ye mrehye bedwafo no eho de ntinka mu wika mu a na wan mu ntimi nkoleti ye wan mu boy tumi amonti eho ko hia ise eno ada ye kwato run eno aya bato a wanum ekwato ye nti na police centers no eye makomako edu enkono 19 ena eno wanum de hihye so na ebusua sedie ekoye ema eye emrantie bi ekwote hye ononyamfo ma me mavis ha wakumsin so ewiase eno wa krim no de ahwefam afenso samtira before baako a ye oyi posi ni party mi si na ni so e ma na spectacle hye ni yi ye da ba bi kura de sade ye bubu papa bi ayi ni na na spectacle ne da fom no na ni na hono afenso pepper spray ni na su ni ade ansantwerofo ewi ase na akoye pinso pa ye e na oman posi adwuma ko wanam de krata ba ene da ya na wanum kasa kire mu sei wanum ebo Ghana fo nyina akokọ ese sansam a enre sisi ye ewo eye abrekuma not abato mpeso aso rerun centers makomako edunkunu ya ye nyina ye hu bie ya titi bie wanum gusu a wanum di hwehwemu mapa ekoso a na wanum sei enra wo mu posi ni a wo bo nsam twerofo ni nasum ema na ni suti ni yirew ewie ye na ne mu masoasoa no ene ye krata wadom de ba ye nyina ye kenkan bi ni ade wo man interdect no wo mu guso a wo ba hwe nsem nim na won mu ka kire Ghana fo sei wo bibia da woni masemasi bi anas wa bintin bi se wode ne nsakwa ka wo bie ewo eye police center bi no posifo se momu awonom na wo mu hwehwe sankofo no fa wo mu nyina mra no enti ne wo mu se ye mfa mayi mamo Accra Regional Police Command ne sei se uyetimamuni na upese sebio se abatuo mu nsensem kire wadwene na menkyere madwene democracy no upese yetimi mani gina yi a ene sankofo mranti a yesusu wonom se wo mutimi kwabu adehye ne ma me mevisa wakumsin ka ho bi ne wo mu a yesusu se wo mu so yedi wonom empaboro ni nyina no wo frɛ emayi a na waboa wo mai posi adwuma ko nkankan enkran hasefo no wo matumi akwache wo mo enti wo so betimi afrɛ 191 wo bo egu phone no so 191 e ba kosi posi fo ho na wa kyerɛkyerɛm afenso betumi afrɛ 18555 18555 eyo mai posi adwuma ko no wamo elanlai ene ade ama woyi enti wonim obi a
enrada abrekuma not oanom rerun a woanom eto wabai 19 police centers no abrante bi anaketesia bi ekodi sebi onfrani mansam a fra woanom na wo fa sankofo ni nyina nko jamra no said ye be ye bi nkosi biewu e wa abato a edidi yanimu yi wei aye krata a free Accra Regional Police Command akache eba na yeguso gina ne yakoso ewo ablekumanov no emu ne nyina yabato emu nsem na eno ada ne pani behwe manfo gibi hye won ho pa binum dwonku sese ya me no kasai wo mo da ya kura won nsore bi nso asore kura mpo oguso ya wo pa fachu keke bi no de atwitwire esanse no a binum je kakra e ya ntam wo mo aposo no wo mo aposo na no mu na pani a ono gina mu afi atwa mu ya abato yi e wo Tema West e de ma NPP amnyoko no e ya Dennis Amfusefa wakasa papa na dwa pa papa na kire se ewi asenya ba akofo na nanane abrewo na asa akwada no a wo ko na danfo bi ayi ase e ma me ayi ase a akwada no jollof wa ama no ni o ka chense wo de enya hwe se mi ni asumesi nso yare wo bewu wo a won so beba ye be se so ma jollof a ebi na asie yi anfo se fa kire se wo mo akwa ablekuma nof na se NDC fo abro won a won de won kan hwe o won wo ho won wo wan kona na wono de wo ka kire MPP ni ba bia se enche na wo kwa akwatia NSC akumi a se nyame afre no ne by election no a enche abato komisa e de ba hye so no ono kure ne nyame anim na enche kura wono e ba be kobie se wo MPP ni na wo ju hu di se wo MPP ni na wo ba se ne etutia na wa atam ebo na abenya afa nyame ne nka o we ya Dennis Amfusefa e na akire mu wo kire se wo abenya kwanti ma wo nso fa na munyina munhia we no indiscriminate weapon picking chese wo de ni ansa be so mbia afabra na se obi ba no oso ye NDC ni a se ne na anu nsuo ye no awia nso be yesa MPP will also prepare ourselves, arm ourselves, and get ready for Akwetia. And we'll repeat it. It's telling our men, get ready, arm yourself, and prepare. We'll meet them in Akwetia if they repeat the same thing they repeated in Abla. Amfusefa no, in fact, no no Japan, we no ne abake mo bonkomo. And wa chesa no kure nyame anim ni. Sa de no akoso ablekuma no fa. Bia ntimi nka ho hwe no, wono de obese kire se de sam yenu aka. Sani ekoso na ntwa ye nanso wo hunu se aban yi mu nyade anipa bibre bia wo mu obetimi aka bie eno kire se wono mo da ache e hye wo mo nsam wo mo destiny e hye wono abotom enti ni wo de be ye no no anu de be ye no nti se ensuro abro ena suro dokono wo nyina pepepe ena afesu de man kokoma wo nyina krobofo de a ena ensuro violence bi na ensuro violence bi wo nyina be hye akwatia na wo nhia ne ebesi no ginyame nanim Abusia wansam fufuro mu no original ye ya traso wa SOMPA 106.5 ade ama asante mantamu eho na ye di wudro na adehia wanom ewa swame abato empeso aso anasa swame emesin wa asante mantamu wanom kiremu se breman ekuro ba kwa no ne de breman t-shirt teachers ehye eye swame municipal no emo wanom sei sedie bosumi bia emofra wanum ekwa school ekwaje ntete cars etimi bo emofra no by heart rough no wanum se ha dwene adehia ne kase kire mu se besa bosumi nsia nie enkwada baku nsia 6 children ana wanum ka abo wo mo a wo mo nyina ti nananom ensia do ewo breman teachers ho na adehia no ne SOMPA kase etwetwe nkomo no wo mo se wanum toto srempanimfo wo mo a wo mo nsem obie Ghana Highway Authority wo mo a wo mo nso ebetumi aboa wanum se wo mo pe speed ramps ewo wo mo akwantempon no ahodo no so wo mo se esanse speed ramps eni wo mo akwantempon ni so nti se de cars ni hwehwehwanhwam wanum ba wo mo timi tia so 150 160 asa de wo tu car no kura so a afa motofo no so ha dwene ewo mpatam ho adehia yi ene SOMPA kase enkomotwetwe no sei ene koi ya na sena eba na me katu edos my pa last year ye shre ya bofraba enam sa me katu ya ka etui emunum nso ekoda ya sabia efa sa adewe yiye no so free wa oba JHS wa madese de kese school mu na ko mafo no e dia ye ba bia ko dia ko se se wani e ko be school na
aban edapade asai koto njensi nyina atete school dan oye ya na memoir no aba besen ebi nso ede hono madan baby a ehona sabe enemafone ma ba omure school mu na eho ena komopa akoye ye besre se nananom ene engineers mode mani behwe saade amaye wei eye enhyemudi akwaso ewo soame mesininim ewo asantemantam na adehia wonom ewo breman teachers wo so ede wo ensam etumpanifo anim na no achi no assembly member mecha small honorable si dia washa adehia so ewo eye kantinka wano so ekasai nana donko enso ene semtrafo ekasai ya wano so kire mu se wadampanifo asepa onabo nana obo sika na asem na mekan ene wo se adehia mpanifo a wanom etie wanom empo wom di kan adwene wo ho efre sanhye mu de waba wanom abaso wano so asem kakra owo kani yehia drains we yehia pump drains or yehia bridges pe ni makakra security so one program I said yehia temporary police post people sound high yeah the best say any ma ya dwene mu nyina we school time for that the fruits ese to us effort nyina ya enkura post to ise ono kase enkura ma kunsia na ewu asi dance bosu mi samples e dey say nyabosu mi nsia enkura se na enkura ti ma na card ti si ma na card this ya dey emu hia ese aban be boy students are dey ti saka we dey ese canteen ka bako for jole tire ye nye echefa wo mu e chefa ye benye wo no ene dey na be hia ye dwene ho e asida ene be da ye wura so ba for go ti sa na so be man ene be nfo se o ma jo mo for se na face so municipal planning officers so be mas se na wo so opani okasa ye eye assembly member ya wosomade hia wanom ewo kantinka don kofodwo electoral area ewo swame mesirinim ewo asantemantemu wanom hyiemudi a wanom de hyeso na speed rams ehia wo munti sede mofran totofo wano wanom ti nananom siedo sede cars no ebo wo ema wanom ekwogon tusu no ha adwen timpanimfo ntwani emfa nkoshe wanom Abusia join you Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra na fa comment bra me hunu se manfo bebre no a wono comment no wa ha enche ye bekenkan ni nyina ade amawo na ye to ansem no so afi benkum so yakogina yakopie mu ewo domahinkro no kro ba ko ewo mpotam my friends abo number 3 and 4 presbyas afo no pani a wo sa mpotam ho anaso wo hweso katkisi ya wo hweso ayo pani kumi eche ho wono na ekase wo kire se ade bi koso ewo mayi mu na sebe se ma yese ye kristofo man a eso no wodena no tumbi no ka bie sesei ne edi kan kra mabunu no ne omo ye pa ye enubonefa eno ye number 1 no kra de so aka ho asem a na oguso nso a wo ka afa ba ko esan wo kire ne se mabunu asi so sa bre ma ne mema na se wo de yesi sa sabitrumu ntukura mpo ye mpa o mayi mu na de ba hanfa be ma sa ne nyankopon abodiem ne hyehye mu no tie pepe no a nembre yi amonya ma adwen sam o wade nembre yi so ayade abuwe wo kwa akope obi anase bia wo kwa akohwe obi na eja wone no akodi agro aya ye ntra kakra na ye hu ye ho na ye omoka na brofo no se worship na ye hu ye ho ye study ye ho kakra hwe ubehu a wanware no anyem no SOMPA FM ubehu a no so akobiem no wakwanyem eno na katkisi kire se hadwene paa o maburu no sese niam a wona ye ewo mpotam ho no hadwene paa se wo ye babunu na wusi so na ba ma bi na no to so o mege meyere we so se o me boy me kunu hweye paa na nkodi akatima kapen agro nipa sa wotena se na wonfa nyame asem na wahye ho so no nafam nyame amamu a eden sansa akono no ewe yemu dada na mo nyame ne boa na ye genidi ye de ho to no so a yetime trase okronkruyem de hye awrade din ani onyam ti mafutuo kakra ama mabunu a na mere yesiso ene se omfa ho nikan ma nyame ne nyame no an ensiesie wo na omomotrene abrabo sede daachi wo nsusu betime atwen akopem se ba ma bi beba na abeso wo mpe na afia ko hu agya ne na afia yaye wo ho ade na ma wo ade nsusu adimu na hye nyankopon din ani onyam ene no prowanyensa no adoso ama bebre no life no sei enti se yentimi amfa ya hu ansi hoyi ama awrade a ne yedi da so no na ye to atwene enti se ya hwe ni ye na ya ama nkwada yi ya nhwe wo musu ye paande a eno na de asem ne ba no na wakasa wie ye pe
ɛna nana ɛni yɛbu asomua ɔno ɛyɛ atamade adɔnten hene a san so yɛ orikuro yɛ awɔ kobedi number 1 a ɛbɛn sunyane wɔno nso de kakraka no kyɛ sɛ no kuro de nyame anim ne nyɛ sɛ bia wo defend nkwadaa no na emu wiase abrabɔ ne agukuru wiase yɛ sɛ mu ayɛ de ne paa yi ɛka ho no bi awofoɔ no bi wɔ hɔ a tro moda amaso nneɛma nkɔyie wɔde po ana wai wɔde tare ana si kyɛsɛ nneɛma nyinaa nkɔyie saa nti nam so kura ma nkwadaa ne mom na ɛkɔ abɔnten ɛkɔpɛ sika ba fie bɛhwɛ ɛna ne agya ɛno na ɛka ho no bi a ɛma ne ba saa no nti wɔde afutuo ma awofoɔ no sɛ ɛnkamfoɔ sɛ nneɛma nkɔyie no momma mo ho so na monhwɛ nkwadaa no Ọbaatan bi wɔ hɔ a ɛnam ahokyere nti ɔsɔre anɔpa a wafa ne sekan na ɔkɔ afuom oninsa ne ba bɛkɔ school oni obi a ɔwɔ n'akyi a ɔbɛhwɛ ama ne sɛ akora no ntumi ankɔ school enti sesia no me ne teacherfoɔ no hyiaeɛ no ɔmo kyerɛ me nneɛma baako mmienu bi a ɛkɔ so sɛbi akora duru point bi kura na onim nwoma ɔntumi nkɔ school enti ayɛ ne sɛ nipa no a ɔmo kyerɛ adwuma ɛwɔ hɔ no yɛmfɔ so ɔmo mfɔ ɔmo nkɔto adwuma mu sɛ ɔmo kɔkɔ ɛkɔsua adwuma a etimi boa ɛma usua adwuma o master wɔ hɔ enti ɔma okwan ɛma wo nkɔde namba bi okun adwuma a ɔbɛhwɛ sɛ wobɛkɔ akɔka ma me no nsa saa mmerɛ no na awofo no nso kɔ afuo mu a na ɔmo aba ɛno nso bɛboa enti maye ne sɛ ade pamfo construction ɔmo a ɔmo yɛ tires ɛne carpenterfoɔ no maye community kakra bi a yɛde bɛboa saa nneɛma saa akora bi wɔ hɔ a sɛbi oni hwɛfoɔ ɛnyɛ nwoma kɛkɛ nana ani yabu asomwa atamade adonten hene ya sanso ya hempopro ya kobedi number 1 ya ben sunyane eno wo kire se enye kodobedi kobedi eno wo kire se saade we ya kwaso ntino ene toda ya mabunu ni bi saa ne ma nanso awofo obi awa asede Yewramu awa nwomasiemu ensemu ene awiai ewo yes prem tobreka se so ewo sompa 106.5 FM Accra so ayekwa kopiemu ewo kwagina na kwagina Anglican Basic School ewo ho tibre kese ya wono other school na no Master Osman Abdullahi wakasa na nsem kayemu a wone sompa kase twetwe nkomaro no se sese ni de kamia yese kwagina Anglican Basic School no wanom eda na edoso entini from basic kire wamo amufri baby nganga fu Nazria kwesi JH3 no wamo adoso wose kane no na mofra ni nyina ya 472 na sese ni de wamo emu apejapa wamo adoso wanom sese wamo ya 275 nti we kwa be triple kra na be ka ho na wanom sei mofra na doso wonti enkonwa a mofra no betena so ewo school ho de wamo books ene wamo pens atoso atwerade no adane buachi bidin mofra ni bi ba sabio wamo bombom fam saa ayese ha dwene ebio nso enyima pi na na adesuafo no hia ewo saa kwagina Anglican Basic School ho na wanom se enyema enkoyie ewo school ho nti abofra ni be school anu osugu ni yam ene akyerɛkyerɛfo akora timi kofie kodwade nkwada ne bi ede wanom ban so still akora no aka so obedwane akofie esanso wati school wa na nkasa na oni ahmeka bibia nkoso yie headmaster Osman Abdullahi ene sompakase sei ene akomotwetwe no ekoyi Obaye school ha the challenges edoso na emom de ye pa sisie nkonwa desk a nkwala be transfer ba from class 1 to JH3 you could population of first no na 472 but sisie am no ka say at about 275 ye bibia nti nkonwa no say nkwala no ba school a omunya ba bi ntina eto de bia ise emom ko fie no makofa table ene namadwa na omtena so fie no na mo dia baba betwro nti ebasa ha etoro bi a kakra na ewo ho no ye che enso mo so npa be 3 4 a na mo te nkonya ba kon so nti konya ne die ya dia ha ye wo school wa eno die ha gyene ewo school amofra no ene o mayi ye dache entini sabofra pa badwade anyati nipa no yi bia hye akotena de sua da mu na akonwa wono betena so wo mu nya bisa na ha adwen atwade bo na du abato a yetimi bo yankoma wono mo enkonwa bi entena so kwagina Anglican Basic School ena ocheche ni tibrekasa woda wono mo ano Osman Abdullahi wakasa na no achi no assembly member ya wono so wasoma de hia wono ewo kwagina electoral area
ononyafo Frank Adey wono so ekasa ichiem se nukuro de bia chechefo isugu ne so sanso wono baakofo ne nsanso onyankopon ani kata so wate ase enti no wono so aye ne ho bia sade ye bia wobetumi aye bia mampanimfo ate won musu na se na chance dan kuro bo school ni so no sade emu atuatue ntokro ni ade ani ensu agemu a wase composed by force wamo pon mofra no mo kosan se enyunu ani se enyunu afei edan no sade achiachia ne pa no ha adwene ononyamfo Frank Adensem ni me yawe wo de ekoso okojina Anglican Primary and JSS say me buy no headmaster any made in komo bebre efa omo challenges on say dey work on building structure no enye intimini committee for nananom atua na mo say uku school ho be hu say e wa anwa be trip mi nugu honom ai pese de be yensie na yakopa anu yanso a e be bet ahode na ba from e ba we free sheet ne akande eka ho a e de be CC school da na mana ya kama ama school kwala na tremu a eno na say e ho akire ye wo ho a ye stress ankorankore ana say NGOs and say obi office blin kwanta ha wo ba bia wo bobra nyame atu ne sem bia no omebo an say de be ya e ko jina Anglican JSS no ebituma CC say ya ka say because the weather condition you home say nto say ya the headmaster ni excuse bia say obema kwala na kofi because kwala ntimi ntenso mu esa ha adwene ohun kane na ne ya ni empe school ni say na nsuo ni mu na ya na ye de yes teacher ti ya donko ene ye holiday ene nsuo ni nya say beto kura ne ye be bompa ya mansuo na to sese mofra ne de ompa de hia enti nsuo ni mu na no omo yam hyehye wo mo kogina Anglican basic school no wanu mu kire mu say enchensen dan ne nye school dan na nkasa chia ne pa enti mpanimfo nkohwe na wo a assembly member ya wono wosom wo mo e won potem ononyamfo Ade Frank wono so ekasa ye ye to ansem no so na eguso gina mu ewo ngomasua enkomo no a emu ye ko gina mu ewo Amadum Adankwa Ame Methodist Primary School ye wo Atwemanwa Biaja South Mansine no emu Asante Mantam mu ha na wo chese school yi ade bi koso ewo school no mu a achechefo ho wa apply pa wan say maburu ye wo Adankwa Ame ne mpatam ho no wo mo sa Jamaica nkontomire yen ene sa cannabis wi ntampe eno no wanpe na wane pe a ode nko mu nsu am kwan sabe omo kire se nko bi akono de ne odompo nso no nanso ba bia wone kwotena na wono mo ehyehywe wo mo sa mo ne ma ne oma no ha dwene pa wo mo a omo mpe bush anka kan tetere kran ka asie ya be kono omo tete na no so na anka woni twa gusu sa na omo hai omo wi na omo de na no so na fa omo a na ne wo mo ni so ti wo ma na de asa na ba fi abeda na nso na mabunu ya abai wo mo ni nso ade ama suku a wo so wo mpe suku dan nu mu no ho no wo kwotena ko ekoye wo mu ye eko hai wo mu wiye mpo no wo mu gyan wisie no nko asam ho mpo anka no kwa de nko mefa no 3 wo mu wi a na sebe mpredua sa wo de wani mu a na wona sa agya wonan e de egu school dan nu I mean how na teacher for na so mpaka se kasa say enfutuo ade a ekuyen awo aha no mo pa eyemi ocheche ni ne amofra no we kwa na ewo rainy season enfutuo ayedem ha edu dry season dia yentumi pra enti yesre se adonfo enu emobona onu meboa yen because enkwen ye dachi ye do so cry bi ne bi amegine ha nyina basa ya complain natural community na omumwa ye so sa say be weekend say we Monday na for class na we na boys ya bed snacks na ha no we even enyema bonne kra cosmibre toilets ne be gugu ha basa na ha say na say ni doors nso ye close ha say man sa na me we na ya de ha ye saade we nyina how da bi dia fato so fa school da na to so abusia join here on Facebook no so aya SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra nyabotre SOMPA 106.5 FM Accra na odi abehwe school dan no a wo mo ede aya sa no nya ho abotre pa na nyabotre ede nyabotre man pa bibia be fine na in fact school dan no enkoye kura yentwa so sei ebusia yetwa ensam no eso na sedie ensam no aye no adehie no abi eni ajepa ne nyina efa
we Zelensky na ekasa nti yewura mu ewo obi maso ana wenye obi maso de ne na yewura mu ewo Ukraine ene Ghana wanom enkomodi a wanom adie akwakwa kwesiase na yenyina ye ho ene ekohu se Twitter ana se X so na Ukraine president said de yede na to Facebook no so fefe no owura Zelensky Vladimir wano atwete kama se Ghana yaman panini His Excellency Yewura John Dramani Mahama ene no edi nkomo na wam nkomodie mu no wam aka akwakwosi se wose wanom Ukraine fo no etimi beboa Ghana na yenso yehia so bia wanom yehia wanom mu ano wamutimi ebeboa yen na wo kiremu sei bese 200,000 kilometers na chese hwemu abrofo kwansin ni bese 200,000 ene Ghana yahye so yani Togo ahye so afei Cote d'Ivoire ene Burkina Faso yahye so hodom no yehia mo wo ho entini ye mampani se Vladimir Zelensky wade Ukraine for wanom ka wam humbom ene wam ekwan a wam so faso ene abefo nyansa kwan so a wam timi di dwuma technology a wam timi yusuo ema wam ahye so wam bambo no etime yire bawe se bom resitai no wanom mo ayen ne yeso yentimi nyire ye bambom na nansan kura no wunya nantiye se upie mu Ghana ya ne Burkina ahye so a eniema bi a wam twifa mu na ne afiri Togo na bewuram ye ma kwan kura no wam de ba enti no ehu behia pa se ye betimi ayere ya hye so se de bambo ho nsem ebetumi akoyie wo ho enu akiri wo se ye mampanini ene no twetwe komo efa ekwanya wo mo faso edi drone edi wo mo dwuma ye nyina anim se Ghana drone e ba ye ebeboa yen ebra wo mo di drone ba ye o mampani dada na nadoda nkwakufu ado ene MPP amanweko wo mabre so wale mo di drone ba se o mo de be surprise no wo waka obi awofa abode be to me chok na afei ene ye di ne ko eye konfano chepa ebedu no awu enti ene ye ni na drone enamwem pakapaka na ba be jatu dua na sese te ni nyina wanom edi hu nkoma kwakwesi ase ya nche eye Zelensky ene Ukraine panimfo nso wanom ebeboa yen na yenso yatumi ede sa ne ma nyina edi dwuma ewo ya hye so a wanom de sa nkomotwetwen wodi wieye wode kwato ne Twitter page anasa ne X page a owura Zelensky Ukraine president fe on that Facebook no so no wano so ede ba ya de bia so wo secure sanitary pad na dawromanti enene ya no ayadin yo na unya secure no bisa no na ode ma obaba oyere wadanfo wa ana obi a oye oba no wadu ne nyinta so na wabu ne nsa no ode ma no a sɛdeɛ wɔbɛhyira wo no asase wei sɛ suo no mese wa wobɛnu hu mpo sɛ wantɔ ama ne ntam wɔbɛhyira wo paa sɛ secure no ɛma no abrabɔ no ɛyɛ so secured sɛ wonya secure no bi saa no a ɛno na abaka bɛka wo na me mo woyɛ deɛ ne abɛgye wakatua na wei no ɛfa mfimfin pɛpɛɛpɛ sɛ pɛ kɔten no ɛna minti no wɔhyɛ mfimfin hɔ no ɛma wo ma yɛnum no ɛyɛ kama paa baabia wobɛnya biatɔ wei no nso deɛ wɔm dodoɔ makomako 12 esem dumienu enti efiri asase ekosi awieye no ubenya na wono so abo ho ban e wasomdie kwan so na ho atimi atọ pa me pa cho mo asantimanta no ne nkwado no mama excellent cosmetics e wa dum PZ e na akwada so estate taxi station ho no a ho so abutu ho e ya frɛ 0243 862158 0243 862158 na fe one no abo enkomo na unim se say ka na ye ka pa de a say aduane si wo na wo si wontimi ntibi ni no ya na ha me be ma ho adro sisi a nanso say wote ho na say entiri na free wo to ase ebe fa wo sire mu ho ebe si na kokom ho ya na ta atwetwon ta ya pa eye se atika ya de na maboso a kire wo no ko hu 21st clinic na wona mo pa 21st clinic ho e na ye tu ase we no wona ye nhwemu hu ye e no pa ba hwe ano tiawa wono washase afiri anim ho no de abewie asembia ni fie 21st clinic the sciatica originator the pace setters wamo na ye research ni hu ye ma wiase nyina gitum sampa ye fra yade bi sciatica nipa nso anase nipa dodo a wamo ko ho nyina so di adanse sampa 21st clinic dia washase a wode wie na bibia timi ay fine Ghana ha ye nkra batabro kete ho nwi Tantra Hill e won kra ha ya Tantra Hill na about ho no ibutu ho e na Ghana ha ba bia ho so be hu yen je numbers na fra ye nkra batai makomako dunum enti ya seta
0540311311 0540311311 aduane si wana sa wasu ntimi ntibi nia ya na ha me pa san sa haji aduane wo hoi e aduane papa haji special local food eno ne aduane pa no ya metimi di onuado no kredi ne nyamisu akanfo de ma wo se pebidi na no na babua wo amu aduane die mu no ye ma nyina ko ye no zudi a unya taste bad basa bia wo akire sanso bomodin ato ne boase no asiesie no amade nyina nso adimu pepepe se na nyontofo ne kan ye no a haji special local foods wa hacho atameke kwan so na transition chen ho wo paduane sesie ya ready je number si na frɛ wo de trafie ye de be ma right and de abra sesie ya enkwan no bi kura mpemfa ho na bia ye kama 0246 359921 0246 359921 na fe oni yen abo enkomo afe hwe haji aduane aba now see we intimini hey I mean how we hear time herbal mixture aduane si we intimini ni malaria achewa boso afei ohunam dia no eta tutu ye ya pa time herbal mixture wonum ba konne ohuna ato we eno ano no na won so restore na watimi adidi ate aduane papa na wate aduane no so de ebi ho a won so de no ojunso a say nkoye da bia na wo bobna enye immune system aye week ade bi ekowo makowo ankra defo chense be ya wo ko mu ansa na ko uhia se obenom time hh mixture and the capsules no edu bi ne betimi aboa afei be ma nso so a wa ya mere wo mpamu time hh mixture and the capsules and the betimi aboa gi number si bibi ani afre na afre oni mpani mo nkomo won so apedo do to aton e ya na afre na ya bere obi 0244 417-669 0244-417-669 na oni yen abo enkomo afei numbers amedia ma wunyina no mobile phone a de be frɛ senya ofra enko mobile phone na de frɛ no senya ofra enko uhia techno no latest in town the correct one the original one bi aba sese no ho phone bi anka dem ye frɛ no Techno Spark 40 series phone ben and I never compare. For baby, I'll be drew no amount for your network, will be your network. A Techno Spark 40 series. And I will no ne AI intelligence no demono. What can I know? Just a one car, just one in home. One once as you see. And now a inbuilt noise cancellation system. Into your corner, a dem correct. Assembly any fee, nya fena, who na maintain casa debia, debi. And away no, ni features in no, a correct, a very slim. Into here, a mamma person was a say, Kitayano, and a mamma person can get an ultimate the same chain. Hey, Tokro be a multimidura. Now they are so now 1 hour chrono. And now a show one more ideas we and say. Send your wire and so good so afa na de call ultimate direct crampo na be I fine enti baby a phone shop be a we dey no dolly moment yo this one dey be serious ankasa and enti na my serious I make am asem dey akire no e Techno Spark 40 series the latest in town and that Facebook no ko pebito correct one pa forget the other ones no na pebito correct me pa cho so baby a wo ko pebi ato no wo si woni bia the number si fa ma no 0303 980-205 0303-980-205 and I say uko social media no so Instagram hono Techno Mobile Ghana obehu akira kwan na TikTok Techno Ghana honso so yebutu ho we die bomaden na kwaje wodi esisi a na onso wa fa flexi na bibia enye fine enensem wa de beso wa wie yi no na poso bie ene say prosifo ache enipa miensa ewo shama Johnson so wono a san krono bi a wono kobo yenti o mai post adwumako enkramantem wono so de abase enoda eniema esi ye ewa brekuma not wono run about wono hono wono de hwehwemu kontu o mai Ghana yemo a wono eno na Dennis Amfo sefa wo se mu ye hwehwemu ma nya hwehwemu akwatia won be retaliate wa bramai eno no ewa so ame mesin wa santimantem adehye ne se wo mu hia speed rounds ensem na wodo bebre ka we no ho ene ye de besom ewo SOMPA 106.5 FM Accra sanku try no SOMPA 93.1 ewo Kumase ena ayiko 100.9 ono so Kumase dan for radio Paris France abrochimemu ena fi SOMPA 101.1 watakwa 103.3 watakwa de 106.1 ewo Tachimai 98.9 wo sunyane 90.7 ewo Nkranza 101.3 ewo Doma ena odiko
decoder na so Sompa FM ye twagu ye Facebook no Sompa 106.5 FM Accra and YouTube ne Sompa FM live na nsem ni nyina no ye kuche nyina de akogu www.sompaonline.com o message kakra ya de fa Facebook ba no Rahim Rankin said yesterday was a Rambo style at Ablekumanov but today was a peaceful one and one love na okay mo ono dia aba no comment sa pilato say hey democracy we Ghana happen na ada ne demo beatings ano age gon o say anyway watch Haji Asafia ajo abakojo o say Ghana nkasa yenye safe ba ku say we say good afternoon friend Ata Samuel I say why are you not coming on TV yeah botre ochana we hu ye bibia be fine eno na kwabena ye bo akranche wo say ono de woka che NDC fo ono anu nyonko NDC fo say wo mo hweye na akwati aba election no wo de wo mo boycott aye de ma jable ku mo fa na aka ne fa MPP fo na bibia anya fine Abusia yenina yeso na pramchobra kasia yede so mu free Sompa 106.5 no ye munu ko mu se epenyi wanu mu a wo mu ye Facebook ni YouTube ni so nyina no eye Sarfo kantanka na dama anu odi yan eba Facebook no so ema oba pa enso abobo ni nyina ede ema yan adehye yedamu ase pi se moje bene adaje etie yan medin abena badu adepa kofimene obrempon na Kwaku Ampoma.